say man kutu on anim a ori ni sa bo mi san yam say ori medjuma ma me so ente free ho no mo no me ba oda de na mi ri ye no Asem Beba Dabi me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mi ri akochi apanya of na dem abetere me inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no nani enti nyama bia mi ri ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se fredo na tunufu na de oye no onya ya o se me ye concern Ernestina, Papa, do you respect your husband? Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi den na haya ama bla ne so ha. Yedi ama odi den na ama bla no. Ama mbisa o se ha me ne yesa ama odi den na rent na. O ka kire me se wo so antinam. Antinam na tam so na wa ye den na wa 3 rooms. Me hu na 1 room na osi ye. Wudia. 1 room na osi 1 hu na asam worker. Ti say no ya me bro bi na esi 3 rooms no. Ernestina. Entano O ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka asa no o. Bla no me Okay. pa cha me bua no pa. Enti obekoto anim. Okoto ye. O ma ne tene ne nsa. Pacha. E na aka asa wo de na adwuma ma no. Ye nti na wo ka asa. Me bua no pa na adwuma no honom no. Yakwa jidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no. Onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no. Me kunu dwuma sai ye. Me na me koso me. Eba ma yedidi. Ama me kire no asore na okoye no. Awa paaso. Ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra enti se me da na bibi eba me ma adwuma mitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia paasofo nyina omu tia me bua me kunu Oboa no kwan ben so na adwuma se ya na na wa ye dey se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan o na wo twen nipa ni sika ni free o yere fon so pachan edigu wo fon so pachan e na o dis kan ye dey me do chabet o de ye dey pachan me do chabet se be mbedi bi na me de atua hospital kana na me de no o de oba ni sika ni ye dey me do chabet o di chabet avieta ugo twa lupri obi na ediska no asende wo yere se on fanhwe ne ma pachan e na wo wakohunu atwende ago wo fon so me pachan e na wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey me do chabet avieta o di kotwa avieta me pachan utri de sense na me twin 50 cd nti utri ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect kwatis na kan scan no ti so boss wa ebi a 100 cedis na akoduri na wa boss na wai nti sa 1 year alpre no tu a atofuma na se wadu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me me se be betimi asisa 2,500 ni nyina e ba ja aja yedo na para ya
ewie adwumadi a ye die yi yewo adofo anuanom ene adehia onom nso efa show no live yewo Be Love Radio for se wo ba Spain abuchima ni mu a ena wie Be Love for abade mu abiebiem dwumadi ni twagu ewo ho se wo ba United Kingdom abuchima ni mu a yewo GN Radio wo ho yewo Patmark Radio wo ho yewo Abawa Radio Amansan FM yewo Breni Radio ene yewo Sahara Radio ena wie wonum nyina wo UK man ni mu onum abade mu abiebiem ye adwumadi no etwagu enso ewo ho ewie yewo Kings Radio ene ni TV eno so wo France Paris abuchman ni mu na wie Paris ho no amponsem enso ne squad nyina no ye bechi achia mu nyina na ama mu nyina nso a ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchman mu ena wie won mu nyina nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ena wie Kindis mehu se dwumadie no nso abo awuram ena wo kire se na ya Krobea Asante wie wada mebru miema wa ha ma yenchiachiawo na yemusase onu wabedwafo mompo no akra emutesei ewia Richard enso monitor show no live ena o se akra ya Krobea Asante ena me wa hensan Magic Mirror ena sabre mi nso dwumadie no metie mo live ewa ha ogoro mensa nso nie osena na O Ventures for yenso ye wurawuram ewia ye chiachiawo ye mo ha ne ya mo akwa abanso e de aba afidie so ye wo John Ansa osi good afternoon na ya Krobea Asante ene asanwasefo yenso ya boade mu pa na Krobea yenso ye monitor show no live Nyankopon tonko so anhyira mo na onye mo kese na ontutumu anamo emfansi oba de achia me awi akaba ya ja akra umpom te say Nyankopon adome ho ya pa akra na nso so Nyankopon ya dom menso me ho den ye da Nyankopon ase ena ye benada enenso eye da foforo sa awie yi ya hyiehia ja eja akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina akra ene de ye ne ye tiefo eche eye se jasa ye nyasa ya jasa kan so onya isa kanda akra se wote ho na wansesa osu ene oban ya dia wote no saa na obetena enti se wokodi aduane bi a wa wonim se aduane wei ena mekodi ye na meyem ye me ya meyem mpe me honam mpe na se da bia wo se obedi se aduane na ya de na bede na akọ da bia saa ya de kro no a no ebeba wo so se wodi na wo ho ba bi ye wo ya na wo se wonya idia enti suban na wo de kọ awade a na no de no a ama awade na ntimi anyina na awade no gu ye no se suban na wo se san ye na wo se wo pa awade pai ebede no wanya woti awade dia wo ya ukunu bufuo ukunu ni nyi ho wo se da bia no na obeye na ukunu so de na obeye da bia nso ne bubefu woti school mu ni awo ya wo teacher mpe no eno na da bia so obeye de wo ya wo teacher bo wo no wonya ye da bia obeye enti da bia teacher bebo kwan ya ofa so a wonya sika wo yusu no na wodi no nyafu na wonya ye no de ebeden no wonya sika to sani ya usituto ne ma na no sika na ekuta wo ne hye no wonya afoforo no saa ne ma kro no a saa kro no a na onam so a wodi no na beye den na sika na timi agina ndi se wonya esu ne ban bi a ekutia wo na wo wonim na wo antwe ho amfiri mu de a ene sani ya wote no saa na beye ifise se jasa ye nya saa ya jasa kan so no so nya saa kan do oba bi ye ho ne ye ntwetwene ya wonsa anso mpa hoda ndi hwe na tu ase ansa na watimi akọwanim akra we ene ye ne yetiefo eche good matemedase eno ye de oba ade aka eye asem no kore ye asem a sebe se enipa anhye ne nso a emwa nipa se jai sayo we nyai sayo a jai saka onu nso nyai saka muntie sa asem wei eya asem a emu odu na ya asem a ano ohye se jai sayo enyai sayo a jai saka ejai ka enye yie
aho English broni be ka kire o say respect ebuo they say is reciprocal we de ma we na we di ama we enti say one farmer me a me mfa ma wo good English ni kro na asaka computer bra ye ko school na ye kira de na introduction of computer ba ye no ye say garbage in garbage out. What you feed your computer, the input, and no na come out output. The awudi be wura computer ni mu no, and no na computer ne so hwe ho na wo de amount. Saa de wi yemfa ntoto ya brabo ho. Eno na ama Krobea Asante kotokwa akase. De wo yo saa no anyaye a, de wo kan nso gyaye enye yie. Enti nei empotemu a yete afiefie mu a yete ekuro mu a yewo enwuma mu a yewo die na wo wudi ye obi die wudi ye nipa na be kire die nipa ne nso mfa yewo enti nei hunu sua na dwene die wudi ye obi ho kire se akina eno bia eno de be yewo die ode be hyeme no eno ho mfaso eno ho nsunsanso eno nam de mawo adwuma ayeye de yeyere ye hoye emfaso e baso ene adwuma wura anom hwe ho no agina fa aka se oh afi we wa ye adwuma pa gitaku gesempoa fa bo ho sa nete enti de wo yo ne na ohunu ne sa de we de mia mitrimu no enye enso me ye o wa wadwene wa honim utibu ebua wo fo sadia wo ye nyane kwa so ade no nye enso se medwene me ho kane enti ade ete sa ade a me de be ye nipa aya se Ghana droba fo se woni Ghana droba ni nam odwene ne ho kane de ebeto wo wachire no omfa ho se wo yesa obi be ye obi de wodi be ye obi ne no ekina obi nso de bi be ye wo enu nti ena ama yenya the law of karma. It deals with obia emfa ho sa wo yesofo a wafu abadwuseku a wo ye popu hwan de wodi be ye obi ne no obi de bi be ye wo enti wa nyai de wo ya enye no a obi nso nyai de enye kafa wo nso ho good me dey the Krobea na Yaw Asante awiai adofo yehia ye besom ene enkomo wo ho na ne ensemo a ewo ho no ensemo ho ibedi nkomo oba de achia me akra enra yedi nkomo bi wa fidie so krache bia kumasi Krobea ya mu no wo na owura no dodo na adi a wo de frɛ no eye aboa bi awu hweso bo obra na me mo me de ne mom ni di pa de kwambo aten anwada ba wura no anwaka droba wura no makai no enra de ge ene de ne ba ha ei obo akra se nipa binum nso num nsamfo kasa sa he de mi pedi bia krache no na num kasa tan sa yi na num kasa tan sa obenya asem ntem me wo ye obi a wote saa me boa wo ma unya asem ntem ye samze no kwa na nkra me pe yeah na wani atem kakra obo wo pe bi atie ya na me ya na me honhu me wo di ba atem za na me ye kese na wo ye kese ela me feel no akwa ne kankwa siasem mo musema no wakasa free trum nyansa nim sanka ye kasa free ya num na efa adwen ni mu ma adwen ni so ne de ye ka ne so no ono de onya nsa o kasa free ne to enti enam ne to na fo eni ma fa ho ba bi enu e papa akwai kan kwase asem ya ntete no hweso bo bra ya ntete no ye nyen no enko on kan kwase asem sa nyankopon ya adoma o kina ena ne daso so obeba ye beboa na ma na nyasem enti so obeba ana omma eduru ha so ono na abodua no ona abodua no Asante memu ha no wo se mokra no wan hwe ya
obekwa akobom nsumu dua oi ye huri so akwenka nkwasiasem kwambo ate yenje wonje odie oye so oye bema memachina odie trafon so na to toayampia krache jatane ne mani be obi anyame adum na odakam ana unya mpena ana oma obeda ne ba ana afiri ba ho na ode ukọ wono ankasa ne fie ana woni udi ntitimu ana akosere wo hima bi ba nchen ko daaye akra we udidi watem anye de okay enti Yehowa ya adomo a saa asem no ochena ye bekoso awura akwaba bra wanim why bra wanim mo anu menwe ben tese me de no fansa gu bibi ne so na wano men hwe manim mo wano menwe nyame manim a wo hwe na kasagum ye fro say Pacho Efrem Efiamansa achoma mansa ofre hin na bai Pacho mi froti oti Pacho oti reje ai atonsu atonsu oti Pacho atonsu oti ehwa na ufri dabi mi fri konkori kantenchire Pacho eno aba betena oti na betena oti ache Pacho amtana ache adwuma be na aye woti Pacho me konsu pa me sa eton kube ukonsu pa me sa ton kube ne kodu ne anka no ne ade uton fruits chese de bebe bia uton ma mutisei no ya na mepemo asem pa okay abaya na ne mpena papa kokora na one ne wo ye ne befa ne ba ne kusiri ma ye bo ne dwetire no se word ne watermelon bo take ya nso beton or the commercial inside or the call lance for ne ho de ne namu ma manfo ne adehye nananom tutoto bi or the enra na mehu no take ha na mani age se mehu se oba ebre ni mo jani na onfa ne ho nto be ma so a na mani age so yo oba wa afokra bi nua ba emfa wo ho nto nkunu nko a so wonso keka ho wonso wa abusia o de menya meni wa form ya abusia me hwewo ma hwe me ma esa de amawo ye ya kanfo ye hwe nkwada ma ye yerenom ma ye sa de we nyina wie no pressure no nsa ma me so se ko hwe me ma me ne me papa ma me enti wonso nkakra wo be ye no eno na abenya bidi asende wo mo ti se mi hu oba obre ni mojani a ya no mani age enemre ma ye obehwe no odnani ato na japade so eni okobam akoye hu ha baako ne ama no 20 Ghana 50 na nani age me we japade akati besi so enti ukonsu pa uton fruits se nsupa no mokwa amogese se je 30 ankre baako mpacha emu wa ne je sa emu wa de je 15 emu wa de 15 ne mu wa nso de 30 ankre baako oi okay Afiamansa awiai di asem ene de waba manim ha bie wa no na kasa na mentio nana we de asem ede me baaye no ne we ta so ma brabo mu se saa afidie so ne baabi se die kaminko bita ento wada enso se ento wada ento wa ena atena ofie keka de ope asem ye me ya na ye me ya nso etwa se asem ya enipa na ye de eka sure ye baabi amete be bosome enkron ne nwotwenim enioma bi antome de me baba ye okosku no gina say oja JHS 2 pacha to obi fra me makofa kuba begu no obi fra me blaba ku Bruno no osika akofa nkrobe konsu ma me timi me ya mi so oni am so mi kamera me ba Doris yare e wo fie etimi nkofra no mehwe kube ne ma me no omo maka nyina nso kosku na minko nsuo no timi mi koduru ho no
na mpacho na ya abaimu aya wote menche wo kodru fie no wo kokobru no nsuo no pachan na abaimu aya wote menche na me kasai tina mo nkora nketo ambienu saa omo no nko school no omo so se maame yale omo maame kuma no no o yale etu omo so ye den hwe no timi duro nam se he obrempon enhira eti school no man kwana ho afu papa na kuta mu sei tina lucky na papa ba ku twam wote ntem ho ntum mo ne din wa fidie su ha no ono su twam tu no asere san wa hunu de obehunu to de no asere ha me kanyana wasere me a no de yeden etwam no kobo na yera mane so mehwe se ma bepie asem no so na bai ma hunu ne yekoye tene yere so betwam na yere no so anka hwe nti e ba dendin mo no e no mo nyina ebe yi atum sa wuduru ho na ekoso tu wa hunu ti do kwansi mi hwesa abranti free ye korodom ho eba no oye na tare se ana me nyina nyankopon anim ntwa kotopo ene ya wada de se kan me yafunu operation e wogi abonten so oye na tare se no opia ne bet no na me se adan bra won so abiem eno ase adan mama ene odibuo maame wan kade ya amfa nkyere me metena ntwa kontompo wan kade ya nkyere na busa se na dollars we no so ohu dollars na dollars ji ni school bag ketuwa bi dollars je wono abrantie ni school bag ne bag ayeso school bag so wadi ko school se senti wo ba no behwehwe na ade to na madwene yira asa no ma anwene bibia ama no etimasema me kan ye ne se bla e ma we su ntoso bi ne ye abusua emfa ho se mu ye sramuni na mso me asanteni babia yatia ne yatana ha che ye abusua me pa chew e ma bibia ntoso bi because what the kan ye baako man ka ho hwe wadi nkan aye de baako wadi nkan fa akura no 12 years ema mia mapon sata ma ya nwamu bi so kan ho a metonye eti mapon ma meko eno oni akora ni firi wura mu se bana mse hey bra ade na ande akora ya enti akomia ena mdi minika mkobo bra ba akomia na mse akomia se na eko eno so na bone ma mia ma na mse ene wo sata na oba ne wo 12 years eno odi ni firi wura mu pie wura mu hoda mo tobi mu pie antimede timedi akora na akomia ne ya no ase na fa akora ne kofie kohwe so kohwe na se moje fra akora na se ba na ebetumi ayede akabie na se na ne ebese ye nyina ayanya dai ye nkwa no ase minua ba no wo ya no ti ha no wonye kora na untwa ye nkontompo da wone asaboa na asamoa ndo otwa so no mkodae ti ade cham ka cho se bra akora no woni e wo so ko hospital na mi mom die nukran nyankopon anim nie sadia mi no mo asa ya abusuan di akora isa wo de na ko hospital e ma doctor pa hwa akola ya ye be che boy no e no se mi enche no akomia na ka kire mi pain e ba dia din so bia ma frɛ no sata ma no wo 12 years sata mo no wa ka kire mi se mi enche no na enipa na wo bu ne se wo ye wo nua na wo fin se wo ye siremuni no antu wo ya santini o so yesremuni o de o so won sani pamu na wo so bia ye onua no maame no wonna ne di asema e den a obehawo se wo bakujo ena ye ne babi se ya ka maame ka ade anche wo so ena se wa ma ade ache wo so ko na kwaka enti na we ya ba betoso mpre no papa ena wo ka kire krache ne ma ne warning say to aso free ho ma wama wenso ma metoso na mempa wo mo ne ntokwa yatena ha che etu oka se ma enya bone so nam de ba ha me ba hwem school bag efie de se nyina ma me se wanti ene mu nti etimi ya den ebem ena msi yo mate nam de me tam ma nkore me busa nkra na si dollars wo mo so aye se je wo manya fon ni adada wo mo nam de me tam ma nkore na puwa okodi upa okodi mi pa na mja mi kube no kodi mi pa na mji mi 50 Ghana nsana me besra kwatena mi nsuye no te wo mo be efiri ho kwa na be busumi mienu busumi du ba akum se ya ena mada metekasa pa
kasa pa na nya kasa keto akora me baba ba akoma me sewa wo kasa pa wo Patrick kwa me do be fa so no wo djuma me diwu no enya Asem keto a hey me manwi school me ni rama woye me mama afoswa jakora na mona ko school ewie amona kwa mass wo se dollars so besiri ko school ni bi me sister Penny one do so no onwie university a won da won woye watene baabi nya ne aka na de ye ho stubborn ye tete maame no me pese dollars die ba beto so betete me maame no kasa den so o ba no na e kasa yi me ba Penny no e wo phone so e na me ye ku na me sore na me se Asem ye atwa masum na die no kura se dollars nya da bi mentiase JHS2 akwala no eni anyi obia enya sa Patrick na omude hya no no se time we pa buso me mienu entam pa dia enya Patrick set ena me ye din di metibu adi na mse da bi o ma minti menye din ye mfa ade enhye obi ba atoanse sa ebia na mnam di ma adwena ye den abuo eti me kwa je phone no na mse bra no ase maame me pew na mse ya me kura me hia bra dollars se me mani sika me je phone asem o kan ya no dollars se me mani sika enko yin san bi ntumu na mama me kasa oba dollars na me ne na ya na me ekotompofo me ne na da once ana san se da krope na di yin san ba yin san enya na me yenu hwan na e kasa yi Patrick ne ye hwan wono so ya anwunani bi a wotenchen baabi anwunani ti sa anwunani no e na wo ba panyini na frɛ no a ɔne ne ko phone so e na o ka kire anwunani ne sɛ o mani ska nko yi Doris nyinse no na ka kire na akora na edi kan ya ka na Asem na ɔno panimu no e kwaje phone no ene ne ko na cha so mu nyina akogina baabi fa ko me magina fidie so me yede e metwa nkontompo ena mso meje phone ti meje phone na mse ene bra sa Doris afro sika asra sika se mani sika nko yi nyinse ntu nwa bra ena ose mama ansa na me ba no me Asem kana mse di asa na awka wutumi twa nkontompo nkyere me wutumi fo obi banka se me fa da dakrope etu de bra no ase ai mama de atia ne se nyinse na nya mie o oba no menene da mem etima kanokore busumi mienu nyinse eni me eni busumi du ba akwi enam se afi papa na ase me kofom na me jojoba nam se akra na me fa ne nkonko firi no no ase na ekona ko firi uba no se ma se wo ye denden so na me Patrick me na wo ya ade na se ye duabo ana me fra me kro mu bosom abo dua ma wo no obusua no ansa na mbe hu Asem na me mechi na mo ahye papa enam se Asem be na aka so ase mama ko check uba no eye mo anam do bu uba no me na nada akora ne kan problem na ye me ya enam se na etesada so akonya aduro no dia wo mra nam so wo de afesika ne bra nam so me peso oba me fie nam so wo de afa bra na adukuro na akora ne peso okoto no fasika ne bra me pese me ye de me hu eti me baba awurama no ade kyenya na baba awurama afri school mu baaye no ase mama so da ye bia mo amram se ade na me baaye na da ye no so me so nya mabusa me nia dollars waka no kore na me busa no me so da ye no se no obi abu adua ne anyina ya se hyepa ana me se adai edi adua no se dollars nyinsen aso de ko hye obi na me awurama de mama bisa Doris ye do one ne nyam ansa na mo ayede mo aka Asem no na esa afedi ayedene ana me frɛ me sister baako wono so ton Asem na ho ye nyina ye nua ohima na mso ohima bra se na Doris ye kofa aba eti no eja oba no busa no eti ohima no so kwa no so kofa anwurani bi wo village wo ton nua na papa no minim ne wo ye papa panimu wate se me wura ya wo ye den wate we enu ona no be ye den ebe toto ya me de na me bebe bi tran kakra papa ni hunu no e ka de obeka e ye de obeye bia no se dada ma me kan no kore
maame na oton a waache na ho no ne ba no na aye me saa o na ne atia ne sa akora na di kan fa me na me nim be ma 12 years e me maame gya asem no ma ne kai na me maame ka to ma dwunu mu se me nim na me kɔ na me ma set ne me dabia na me ne be ma bia dabiem na bibi ba obachi ni para ye den atum etimi so mi suro se ebe na me dollars so na me ka semwe ni ebe chimi aye den atum ohima no ho wonko ba bia to ohima no ba na ne kotodwe fam no wase atwema asem no awase ye ka asem bia no ani pantumi ye den enka ba bia wo de wo nsem kɔ no ene wo ba na da ye so no ewom ti jai twaso eba wo ene ehunu ne ye den ne papa na emomra men kan kyerɛ fakoto maame nanim sese na ne ba na ye den abɛyɛ wo ba no enti no sɛ akwara na wo a ana sɛ kwan bɛn no mo de ye fɛ sɛ mumienu mo ye oba atan kwan ya mo bɛfa so aso akwala ne mo nkra na de nkra bɔ ne sɛm no mo aye den wo mo di ko na fakoto nanim enti me so me kɔ me yɛ mfonso pa na nkɔ sɛ me pɛ opanimu bi ye den e ka me ho na mia me nkoa me kɔ na me frɛ me nua ne kɔ gina nkyɛn baabi obi abrosan na me de to nanim sɛ sei na esio na akora no nipa busa na wa mo obi adi sɛ set elu oyɛ den wasa abɔ ne din na sister we ka ho ayɛ mienu adan ɛna wase basa dia wo tienti me ho kyere me ayale wo bi to me so me ba ye wo yi wo sam sika 3.5 me so akolai esan dia ba ye me kɔbɔ ka ɛwɔ agogo 7.5 akomianim ye chan ma afa na no wo maba foforo ni nyina asem esi wo manim bra kofi mu nyina anim wo mu nyina de to manim ka kyem se magimi na me so onya gimi ni me wo ba ba mani bi eti no me so me dwene hu se bia na me ho akye man pa so me ho kyere me no me kɔye no sister e ma me 3.5 e de kɔhwɛ me ho yale ade akye ye kura me tumi san akɔfa akube e de bai eti sister wo hema asɛm di anu odin no me timi kɔye no me de adwen toto ho e na me ka se sister se na aba e de ne ye papa wande me ka so ka bɔne a na mboa no asiyo mate asɛm di anu odin na msenya hwe ye nyina ya ba atan nkola de bone na mo mo minim adekuranti a sa nkora ne mienu no bone na mo mo ho a ba ye so sa na eja wasuya ni wo kwa na msume kra na se msume ekomi fie na che so wo kwa akobɔ ne ba set ya mane sa asɛm atwema mansa de abetumani ni okay na msume ekofie etime de me kwa me ye dru ba bi ebe akomiamo branch re so me tie fie mansa na mse hey bla tete break na ye hwan ya seti na mse hey me na obom din sa no afie mansa din afie mansa no nu ase atwema mansa sa na ase tie so onimu a tete break e mambumfu kura de oni mi de na mambumfu na ne maame akɔbɔ na mane na maame abɔ na mane e mambumfu kura ɛne ɔbɔ udin wie na ɔbɔ din wie sɛ ne awuti hɔ yi sɛ de me ti hɔ yi ɔbɔ mi din wie ɛne atwade to onyina ya dan e bam wɔ rona tale sɛ ɔbɔ no ne so ba be ma ne nam sɛ hey bla wɔbɔ dua dane wo se de wo se dollars so ba e be ma no wɔbɔ dua dane ena ja samoa mu nyina twahia ho ena kofi ebe so no se no se be ma jade o kire no jai ewo ti ho jade o kire no ena obo no bo na ja me de eden ete kodaye ni nyina mu yawe mu nyina mu papa me yedi sa me hwe mu aye papa ebe free ena eni eja ho ebe yeden ebe ba efise obi banti said wo de na ekọ police station na asem binti ekogina so me yade na ekotoma ebe ha adwen pa me wo baba ma ni bi ni nyina me nya abotra home abufu hye so kasa ba me so me nya abotra yede home so ti ade kyen ya na me de makofa me kuba afa me kwadu aba me wo hwa na me so da bi me nsan kofie ho nkwohwa akole na nipa nye seti di obetumi aye doso eti me de salam gira station ho kan ye me ka kire ye chama no me ne me yenu ene JP na ho na me se bra de akora no betumi aye doso
nti maame nkofie no mo se ane ekofie ho na asem se na asidi akofie ho timi tu me na ya me kwa na me nua ifra me wo fra me an asem na asie ne de anteme de we de mekuta kosua abodua hwan na eka sa maame me nua yi mekuta kosua abodua asem wei me tusu nsa wa otumfo anim kra metumi atusu nsa me mama se ne ba set e na anyem Doris nya ne ba na anyem no na asem wei de ne tirim posa se ne ba set e na anyem no enti me nkofie ho na mse me kra me kofie me ko me fie akohwe me ba nya na abaka chem se me nkofie ho enti me ho an ne dom ne ma ene nkora nketo bi ye de baaye asem obeka ye wo nkora ne nyina wo ho wasar ka the same to wie asem obeka ne se wo akora ne mra waso akora ne mu sei wono de na ekọ hospital am say hey maame me gina ha no wo no wo ba no entumi ankasa me ba na ade na be ko hospital ye do obi be ko hospital sa na sabi wo de na ekọ no otwahwe kwa mu ha no owu a maame tu benya ho atiefo muntie bio muntie de ekọ no okay na je dom kakra twa hoshi aye na esese wo ye den wo ko no fie na me baba so bufu pa na baba maame se wa ebufu ye no ase maame asem na aba no enye fadi aguru o pasem papa bi aka pasem papa bi ka na me maame wonye enso sa wo na asem we to wa kasa bradu police station kaminu akujo ko ni ha eni atani eba mu akura ni je no ono so je akura ni bi papa mi nyina fidie so ntwa koto akura ni je no papa efisa ye ni ya pa se ro se maame ne be ka sampa na sa wo de asem a wo de ba no nya nu hu bia akura ni je no se die na asie ni se efra akura ni nyinsem mu papa wan si di kura ma akura na wo ye kobo o mama ne awoni mu no moko bo set ni na busua amane se nye ne ba na meme ba enyinsan abɔ no so meme ahia me na me ni sika na meme be pa me hwɛ ne store na wo ye no na mse kai store where your store me ya me gina ho Gabriel mu nyina jobram so me ka me di me sase bu sam se store where dey betum aye bi e fan se loan meji loan se mitimi ko di loan 150 million de me ba ko school e de na me tumi nyi store we me tumi ko di bi enya store me tumi aye bi maame me ka kire wasam na aba no majaya manaka to sabra akora na wo etisi aba pass papa bi ka timi wura store no akora start so di batam enam se oboa ene se ya na me ye oboa ene na job babo me because on sa shebe no o ka kire set no me ka kire se ne na de obebo kam de se ko run ani ase se na de wo on sa shebe no because akora me wo ye no hospital o ye man card de ko police station ena me ye dan me nya abotre ho me so se empanimfo ho me de koto maame nanim na ma panipa bi so ayede akọ de osia na osia da krope eye nipa da krope ye kromfo da krope eye afu awrade e dia so utumi ntwa obi bo de da bia na amfa da krope obeba na utwa wasef ma de mam eti me kasa na me yede me kwotena se papa ma tena se abosumi nsia ni obia me ka hwe ma mi tumi nyuru hompo sesi akwada na nyasei bosumi nsia enti free bra akwada na nyem kosi bra akwada ne wo ma mokobo wo no mo amane besi sabri taku sempo amai di enti no aba ha maame eti me hawo nyina ne se mini buafo kamafo ne mo etimi de aja me tetetetia timi chinchin ma fidie koto ho era me ti sofu bi bompa ye wotek ya eno ay say wa woni obi a asam hawo no entra fi anya pampani fu anim ma wasam so enru nyame anim ududuru nyame anim a afa di aka no tua na mo nam si da bi tua na mo sofu ya ka say dia me tua na mo timi papa ba ako we jidi foshofu na oni ne di kon no ase Krobea ko to do number kra ma mbedru he an mayera no ko ene ma o bae ene ma me bae eye enti se die hiawo pa wo de aba Krobea nim ne se krache ne nye dei
Say, dear, hear me, pa, me dear Krobea, no say, ye be whom no cray, say a cray, a yanaba, say yanaba, one corner baby, say an a bunch of dear, and ya make come about day one, or from my dear mammy. Okay, yeah, actual answer. Out of 4 near tier 4. Bra, fa bad mama me. Na betina ha. Ya semo. Nimre nkwada mo ma me no mo bre. Da bia me kase sebe ye ne adwen wo ye ho no ye nwen. Kire se me metiwei me ma me ni bi me papa wu ye kura nam swa o de fa ne kotena kire ho an kotena ni mu ho wabo nkura wie na monsha do mano machi ni bi manim ni bi me ya aboa ahaban ye fra me yam banche ahaban entimi sa aboa yi me ne mponche be kwa akodi mpripra gro da bi kire se ahaban na efra me ne mponchewe ti sa ponche kokokore a me ho beda so nanso nemre nkwada aba wono nwen sa na chi wo bie na chi ni bie wonya si nkwase asem die so no sa nkwase asem no an obidie na nka akwada wo JHS 2 sese kura de wo mo frɛ no BC 678 ana nye BC ABS well say BC say BS ni nyina si wo BC o say BS 8 na kwada wo BC ni kura no nya bi ntre bi nwie na wo hu sa wo beto aso ana wo nto aso na wo de sebe wo de cheche de biem che 12 years now start ewura o to say Amiadom krachi ya otiwe unim no achai your friend say your friend is set dey set bonye oye se hwini Dabi onye se hwi photo bonye krachi wa so preti bo wanyini hwe what if you say 15 na unhu ni ti na egusoro what the 15 years 6 months onyem na wo mfie say 14 hey ya shio nansan dia beba ba manimu yi Krobea mempe na no akwara yi die ya papa akokora yi kwachi ni jare hoyi 14 na ye 14 die free adanse anua so akwara fe kokko se wawo akora na wo so won pese won fun ura no won so won pese wo de akora ne to Asem Beba Dabi akora na wo akora kokko fe kama no ono kora no mfie sai on the 14 am so onu no on sheda nu 14 no on kora no on sheda nu ba ku bi so free be kwa ya chi wo ba bi kensre area ho enso bai de mi hu ne nansan no Krobea mempe wo so wo mfie sai 15 hey wo ya virgin Dabi da brobi ka se hwem kwase asem a Krobea ebusa mashada obi a wawo amane ba wo 6 months wudika wo break you virgin na wo mfie sai number 12 years ya hwena nimni ni tibia wode ka kyerem se no wo 12 years se nyanya me pa na wawo fofora enka mo mfa ma ba ne mame se ne enka metie ade ajamo no o ma me ya de adwuma oton kube ena de abiem osaton fruits wo ko school na o ma me nyo na mouse ka ede ko afi adai ada na mo tete mo ma me no sa adai yenya mo dai wo ho ya ode wo ho nya ode bie wa no wo ho ya ode wo ho nya ode anka 12 years na be ma kofa wo hwana ka kire o se kofa be ma nyobia be ma be na 12 years no fa wo set akwa we ya
Wakofa wo he. Sister Melly fie. Ne fie no Sister Melly asie wie. Ana na ono ti Sister Melly fie ho. Na damfo bi te ho. Ti na damfo dem no wakofa wo. Sa 12 years no. Now what 12 years? Now what 12 years? And wakofa wo. Sa bra na wo ye virgin. Ti won ne break you. Boy we ne break you. Di asem no ka kire wa ansa no wako akofa wo. First wine, virgin time. Oko break you no. Oka chem se enye ya. Oka kire o sese. O se o ya enye ya. O ya enye ya. Die no o ya enye ya. Like uni obi have sex na enye ya. Aha. Ena ye dey. Nti memla na onko ye bibi nhwe se ya. Aha. Ana se da. Aha. Na de na won so te ase ye ko so onko ye obi nhwe. Aha. Doris. Ade na won so te ase se obi na ehu eno aka kire o se ade no ye wa enye ya. Enti mi enko na me nko ye obi nhwe se da na se eya. Ade na won so te ase se sa atam 12 years onko ye obi nhwe se da na se eya. Di enti na ate ase. No obi aka ho asem de a kire oda. Se so bi hwe. Ah? Na ye hwan? Madamfo. O ka kire o se sei. So pa. Eye. Se be ma ne oda eye pa. O se de na ma ne ye pa. When they one country aso. Enti boy we be ka kire o se de. Enti mi enko no nko ye obi nhwe no. E na won so te ase so obekọ. Na akoye hwe na eda na na eya. Na eya. 12 years na eya. Emoja bai. Boy ni hu se moja aba. On the wa hu. Ona hu yi. Emoja ne bagu he. So we no o ma me share me pants. Aha. Na me di coffee. Na di coffee. Satam na ugina say Class 5. Class 5. P5. Hey! P5. En wodi nkan ko break you. Mpa cho hweni pa kroma me. Enti ukọ ofie no. Efri ho no. Ono tena say boyfriend girlfriend anasa say. Now ne ne te say boyfriend girlfriend. But na enshada nye peace. Enti free ho no da so fa wo. Na damfo ni fie ho a. Baby for floor. Ofam me papa bi e friend of Asamwa ni fie. Of Asamwa fie. E ho nso na damfo te ho. Boy na adamfo no. Set na damfo. Ono nso te of Asamwa fie. Now set no no woni dan. Minimu. Adena na onfa wo nko ne dem. Na oni ne ko school ana. Na enye oni ne ko school. Na ono no ye de adwuma nti no otumi da o ma akoso obi hwe. Ono onye adwuma otene ma me store. Otene ma me store no. Enti sa da na o ma akoso obi hwe na se da na se ya no. Uwie no o ma uska na. Dabi. O ma uska. Enu oja o kwan ma o koye. Enti free ho no na se one ne te ho. Empna twi mu. Ti o ho anu afra o no akwa akọwe wo. Sa na no ye. Enti oni uja ya na. Oni ujae. O ko fa boy foforo. Dabi. Ha? No ko fa oba foforo. Set ne ko fa oba foforo. E na won so ko fa boy foforo. Dabi. Na se yese Patrick nso awew anwona ni no. Endi e chire kura no no so be se mepe. E chire kura. Na sa tam na ne set ne jai. Na oni ni nyai. O ho anu afle me, o ho ana yatiko. E wo ho anu afre wa kọwew. Esa wo ho ye na kono a no afre wa kọwew. Enti eteko ye na okofa Patrick nso. Ha? Patrick won na be se o pe ana na okope no. Na be se me pe. Sa tam na wo sen. Na me ko 14 years. Na wo pi sen. Pieces. En wo no nso be se o pe. En wo ne wotena ye. Dabi one mantena. No ye dey. Obeye adwuma de adwuma. Oye POP. Aha, ene ye dey. No ka chem se ope me. Aha, nti wo se ope na ye dey. Okoreo. Ah? Ha. Baby oye adwuma na.
obi da mu na wo ye pop no okɔwe wo ho ye mensunum te oba de e ka ne bro for say mensunum te ana yankomra obi a wabaye ba be ye da dwuma hwe sa de we construction for mo nkwala nketenkete a mo ne wo no ne nam na mo kire wo no adwuma master for mo hwe yie wo sa de ne ho na mo ma mo ni nkɔ mo a mo ho ene mo nkwala ne ho sabe udi ni free hin ena adna koye adwuma wo baabi no akɔfa ge areho na to da bi aya me sa nkwala no a mo nso ma mo sa akwan no bibusa mo se nti sa nipa no so onye mo no okwa nya kwala idie na me ka o sa nipa no obeye ne construction enu abehu abeye ni pop wabeye ni mason peke nkran wakɔwe wo sa dan na wo yi obi adwuma wo mu no a no okɔ no wanyem unim ba bi a wonam obeye dai wodwene sa de no wa anwene sa enti obi dan na wo ye mu pop no ɛhɔ no ne wo kɔdae Pachai. Wode o ye de wukuntunu hɔ so da ni mu ana sɛ mattress da hɔ na ode ɛto so de he Mattress da hɔ. Mattress da hɔ de ye han ni bi student mattress no na no de obeda ya ma ayeye ɛne ɛsɛ de ode wukuntunu so atiefo mu nkuso no ye wo dai Ode meto hɔ no eyeye so hu sisa okay enti oni ono nso awe atwam eye den na boy we san ba mu bi obenyemo eno so oba mi fie na me yale me ko fa ne bag wo na adwuma mu so de ye den se me di beko school ni ebe abema kwan holiday ya akwama e school na me se me ko fa na me di akọ school nti me ko ba na me di ablen na oba me ho wa adwuma mu efie na me yale na so oba be je ne bag na me se bag ni me ho ewo ye fie no ba ko ewo soro ho no nti e ho na ewo ana minua nketo anom so wo ho nti odi me chi na opese owura ye inside ho ekohwe eniema ewo ye inside na me se me ma ne nko okohwe ni o ma ewe he ye inside ho ye inside de ye dem ho opese owura ye dem ho boy yi pese owura mo dem ho e dan no ne ho na dem ne me ma me na dem nti opese owura ho kohwe ho e na aso wo mpene aha nti ho na o ka chem se opese o ne me da na me se me yale me ma ne me nda nti o de me ko toilet and bath bi e ho mu wie ho no ne me ada dan na amutim na ye dodo prapra mote dodo prapra ena opese nkodi wura o ma me dem ho e ho na na opese nkokɔwe wo ena aka se o yare enti wo mpene ena ye den o ka se wo mpene no me mpene no ka se o fa ba akope o fa de ba akɔ o fa taste ba akope taste ti ye fa taste oh me kra me nsunu mote obo me se me nsunu mote ye ka ne bro for say me pam chaw enei oba de sociology master wa back off brofu we de abro ne so me nsunu mote brofo me pam chaw ye ka ne say me hu sa amanfo comment wa ha hu sa ha amanfo wa ha ogoro mensanse na ye kan say tea intestant unsunu mote ajemadua osena na ye ka no intestine is cutting minsunu mote oi minsunu mote tea intestine okay Ponsa Krofa ye what test message amaka asem bi mate meka ho asem anwa Sadat Galazi no osena na ye ka no intestines is tea minsunu mote ne brofo no in fact area minsunu mote kamok ya fi bedu eno ose ye friend stomach strain minsunu mote na am dumbfounded nso minsunu mote ana kofi uzu sechere skonza enti oso opese of fact taste ba akọ ena aka kire nsa wo yare
aha nti uka kire nse oyare ose mpese me fa taste baako ene ye den na ode me call ode ne phone ma me nua nketua no ana odada omo tena ye ho no na ode me call toilet and bath mo no eye wu fie enti ono be de wakọ una ade ne call ye ana ono na twe wura ona ko wura honom okowura he oko honom na ohwehwe dan nim to okowura honom ene ye den ana me call na me set pie na mma mbeba eba beto wa hasi na oche me wo honom ano ne me dai oye ne sei se hodi ye toilet and bath a ye nwie ye ho ye form ye nye ho hwe no ode me kuntunu ho oye wo dai ode me kuntunu ho wode wo ye dai ode me kuntunu ho ne kire sen o ma me bu mi mu sei na ono ne gina mechi o ma wu bu mu o so blocks mu dabi wan so bi mu o so dan mu o de wonsa so dan mu ene o ye dai ono me da ho ono da wo ha obi a na o yare no na wa o pese ono nso mfa taste ya na na wa o mpe na ye den na ne o nso ti ase ma o de o dai do ye den na o ti ase ma o ne o dai Doris se wa ba ofie ene ono akowura adwaye na akowura aho se nka wo pam ne so mpie eye den na ote ase ana wo te ase se one ona eye den nye bibia na che se wa wo nso pese wo mfa taste baako o ye fresh taste ana o ye yogurt enti wa wo te ase se wo mfa taste baako ye etiefo akwala ya otibanim he yo ho akwala no ne ho fe akwala tuntum bi o ya se wo hwe ne ho yie pa de akwala yi be ye no wo sisifia ni bi enti wo de wa hwe sisifia ya sa kuntunu no de ne besie isa ne wo kura sisifia yi mu de besie nye ompene ho ahweye na no kura no efe na no efe papa obi aka kire oda so ho efe ho na ka kire o me ko yi miti na baba ni bi ka kire se me ho efe ano nso no so opel dabi ande wa ampel okay enti wunyin sen no eye hwan dia set tobo me ma utusu bi memfiti preku penchusu no anhwe ya obeti question paper nam de to wanim no wunyinsan a wanyem ama wo ba ewa abusumi nsia no maame Doris eye hwan dia Patrick angunani no B set di ofrisrim no eye hwan dia B ne dia set dia na wo ye den na hu say set dia se tama one me bedai no na kakra ma me ebu mi nsa no ne me dai eno ne odai eno nyemo na wonyemo ye no ko ka kire ne sa one ne nyem anka nchire adenti no anka nchire no se na me pese eden tokwa beba on pese den tokwa beba ono nso anyem wo eye den na ene wo ko frɛ Patrick ahuna ni POP ni no ka kire ne se o ma uska mfa nko taduru nyinyin se so no ka chem so be ma miska bi aye day nti se scan na me frɛ na me page o ka so be ma usen o ka so be ma miska to nkun aduro nkun aduro ye dey like I say rob o de slasla na ye day nkun aduro no de slasla ye day ma okala toso ana se o de bo ho ban se be ya wonyem dabi nku aduro na nko o ma usen wan keska ne die ba no so be ma miska ansa na set ni no ba be da no na Patrick no da ya che na che ache eno so be ma uska
ato enku aduru ande na me frɛ ni gi misika na me de bia me frɛ na me ka chen sɛ misika no mfa mba yo nti sa na da no me frɛ na me ka chen sisi anu makonyim ti me peska de be yi nyinsɛn ato agu na hwan na nanka eku akoyi ama wo obianka so koyi ama enti nka wo de yɛmfa ne sɛ Patrick kura di scan ma wanka abɛda no ayi nyinsɛn nagu mebu sɛ adura afiri hwan ho sɛ ne me nam na mebu sa yɛmma yi wukwa minsunu mu te ada na woyɛ saa adwene wɔ ho wompɛ sɛ wobɛdwene adai enti nyinsɛn no wokasi so pi sɛ ɛyɛ hwan dia ɛyɛ Saturday sɛ deɛ DNA wɔ hɔ tiɛmfo obi ba nhyɛ obi wonim saa DNA wɔ hɔ DNA adawromanti yɛmfo obi ba nhyɛ obi enti wowo edi 100 years koraa na nipa ne tumi koyɛ DNA ohunu sɛ nya ne ba wanhwɛ yɛ kwan ɔde wo bɛfa so do wo mpɛ wosi ni pi sɛ nyinsɛn na yɛ hɔ adea Saturday set wo mfie sɛ 23 bɛ kasagua 23 oyɛ adwuma bɛ bacho mi sua adwuma ɛwɔ boost usua ɔyɛrɛ ho adwuma ana pipe fitting ɛno ho adwuma na usua abaya we wonim no wawe ne dodo sɛ oyɛ bɛma me yɛ bɛma o papa ne me ona anakora ne me emfie aduonum nsia me nya akwara wo ti wa afa nu anya 20 sɛ wo so wɔ 20 sɛ ti wo age ni free medium na hwɛ de bɛka enti me busa wasɛm a you should be able to tell me de ye no kore wo mu wawe ne dodo sɛ bacho me ne na have sense ba ko pɛ sɛ baako hwa dem bacho na me bribe won me amadamfo edem bacho obra bi ye wa wadamfo dem na akɔfa no unkuntru ge we wa adwaye da bacho da bi toilet and bath aye nwie ye unkuntru ni wo mu da bacho da bi atiefo munya abotrem fa mame meba say ya ade anu abeye Amos monfrɛ Amos mra na onsan emeyem fa mame adofo ni ade hye say ye ya ye ka say set ono ne wa ha na eya na enka tete no na empanyini ka say oba onyem na enim ni kunu say sa tem no de atienie onim ni kunu na okunu ni hwe na ma ne wo no okoye DNA na nya ne ba all right so siu obetwa damage so opesu twa what ya see enti geyi kyerɛ sɛ set dinkan ne da baako oboni pakro dem saa tam kra no 12 years o krachi ne ko breki no wie no ma ne share ne dross okono na kyerɛ sɛbe moja atunagum second wine ɛno nso saa yɛ na damfo baako dem enti ewoma aso fili sɛ ofa taste a ɛno oba geyi hɔ ɛno oba ne fie di akwala ne kan na meka o ɛna no nso ne nuanom wɔ hɔ yare ɛno ɔso ɔpɛ ofa taste ɛno ɔde ne kɔ baafo hɔ ɔno set ne kowura hɔ ɛna hɔ ne okokuntunu no ɛno ɔfa taste enti saa kuntunu hɔ gye no ɛno ne ma a wonyem yɛ no ɛno na nyem wo no no nso de come street enti saa yi saa style de de yɛ de nyem ɛno nso na sesi yɛ nkwala ne de o ma kɔma ne din bi wɔm se yɛ frɛ no dog de doggy ɛsɛ no na master Samuel de ni bi master Samuel ɛno nso na nyim dodo o wo busa health inspector they will tell you say no de come straight nti e konyim guy we wɔ no adam pre dodo say pacho men kan ebebro ten enduro ebedru 7 ebedu 7 o kanya me anim so do kre bedru
o kanya mi anim so do kore oni wo na ba ko pe okay me ne Hepa Plus doctor ankasamra na me ba me mebusa krache no say akwala yi say wo da wo na da kore bedru 7 wo so temani mu ka trem say wine pe okay obe kire ne wine pe ni mu Hepa Plus doctor doc akwa ba akra mejoso ho to say nyame adom ene ye benada yes ene ye da foforo yes ene wie ye hia na Hepa Plus pavi plasmos no fa boa me ne metiefo akra say de eno ana eboa good ma apomuden ho asem no ejina yi na ene no me pese mwa pa no ye de hyase free ye mana ewo SS ene woni a ebekọ no se obi mu afina oye toto omo niema pe won tare won nuane omo bedi a package se provisions akọ SHS no obatan bia ne ba ebekọ SHS mesre na de ba ko se ntare o aduane o bibia wo to se akade ana provision e de ama oba no eye oba no ntina wo to sure oba no nso ade esom boma no pa ye ne nkwa na pomuden so pomuden sure se begina yi good eno na mesre se we no Hepa Plus 1 pe ba ko pe 1 pavi 1 and a plasmos 1 we mesra bad time for no sure se bio san kame wa hoden a nka mesre se GS crowd be shellist nim ko mo fa nko prospectus nim yes se obi a ne ba eko school bia no o ko school bia ko sua de no Hepa Plus pavi plasmos on pe 111 na ontu ne ba no fo se bio suku no okono so ya kwantu a wotu okono mu nsuo foforo se bi ontumi mfa nsuo a onum no ofie package dodo sempo na obe package enti okono mu nsuo foforo okohome mframa foforo dormitory ho no e oni nipa foforo na ekotena enti esese na pomuden no ejina yie enye sabio spiritual exercise ne ye empaibo body attack ba na chi eye o nanso na pomuden ne die ehia eye prime yes esese umanu gina brane yes good eya dia esese obaten bia no ana obi a all sponsor ama ne ba akosua de bia no Hepa Plus pavi na plasmos no die unya 111 a fagu banadakem ana ne trunk mu ne chobos mu na sere oba se obeda onyi to paye no baako emene Hepa Plus baako pavi baako plasmos baako eno na eba beboa oba no ama sebe aduane a odi ye de eni se tena ni paduanim ewudura na wo ye no baye so a ye de aye aduane ma oba na di no ni paduane betumi askriti ayi bia frim srade tam ne asichire tam no entena ni paduanim bontua sebe obenyini abeyare eye Hepa Plus pavi plasmos we nyina nso esi nchen po a sebe o won washrooms ahodo send anya sam ketua o ade ba kon ye say Jesus anya SS crampo SS wo ho DHS wo ho apart from washrooms no na o de fu wani to form hwesa ade we ye manate classrooms na sebe obi hye o bet na ho say 1 hour 2 hours a no mo home sam frema we ni nyina nso weekend cells no enye se ohome ya sebe na nsa ate egu ne ho ana se wanya problem with ne lungs ana debio kakra sanye ma we nyina na ya tu ye bo ase asre se ye ma no me sebe ayarefo da achi sabri ya no oba no ompe Hepa Plus pavi plasmos na kire na se de obenom no eno no beboa ma ye ma ne da achi no aya pomuden kwan so nti Hepa Plus capsules baako pavi capsule baako plasmos yemfa ngu won niamem ye kan capsule asem no na me de adesrede to ama yen so e wo street no anti say de manu school ni nti ukona we nya capsule na ukona capsule ne kura so a yenya me ma na eku school sabi omonum capsules na ma ye de wo fie na bra omu koi capsules ni demand no yen hye da amfa nhwe ma no obi ampa bi ma ne ba na ne ba na pomuden gina nyina yi ne senti me number we ya tudwa
ebia na opeso frɛ bi sase me ba na obenom ne sei dog capsules no bia me pebi ehin kra na menya bi oba ne de anse nsuo no akra asem wano mawie na yeso kata so kra refri no wa obetumi agya ne akofo ne niema eni nti na ye kasema oba ne nya capsules no to obetumi afrɛ dog me ba no obetumi anom bia na ebia me ba no kro ya rewe obdro no obenom ne sei me ba no wachina so onya capsules ne bi number we na me dey ma obi ampe hepa plus pavi plus must to pay money banko good so wo school mu dada safi no obeko onye binom good 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wo ye abofra obeko school ana wo SS ni kradada o maame o papa de o hwe no ontie radio sisi wo na nyame ama akonya ma wutie ka kire maame sure ka kire papa because ye wo apomuden wa wo fo no ana de o hwe no krada bia ni mfie kwa ni mo obeko una wo be wie in 7-8 years 10 years time obey adwuma na wadwuma yem na ya hoden anase yarem eni nti se o tie o text abre ya ka kire wa wofo ka kire woni a ebo so ne bo anya den 2020 na ye kan se ye sre woni e to ne se yantum dabi school for mo nkofa yi bronya ho America class bia school for 20 yantum ye kan bo no o take 20 ba ku bia ye 20 timiansa ni nyina 60 yes o covid party hokra o de miansa ni nyina be ma 50 owo asokore mampon baptist oni ni din man kan sa statue no ne nchen hwa eno ano no kwa gibinom na gibi ko school mu wapom din ti ka kire wa wofo 60 cedis o ubenya miensan nyina bi ubenya asokore mampon kra de ma 60 ubenya 10 na school ni de eja de beto book when you amfazo help plus pavi and a plasmos ni see at street yen na ye run economy na ya bre nti me ka se edru bnada so ye nhwehwemu wo wa pomden ho woni padua mu no ebnada hwese wo diabetes ana hwese wo akoma yare bi ana hwese udware wi a ho keka wa na ma mentwawa no mesre meka na ano de wo me fie asa enti na me wo ensuo mienu to paye baako me de ba bi a menam bia bi ka me ho egu me kam na me beyi free ka nim nti me nante esane kakra me kono ena me hu se enkwada mienu maame panyini baako maame ni bufa so a waso ne yem ena enkwada no omunyinyini sa doctor utumu se enkwada na ye very worried ena me busa se adai no so maame ti omo de na call health facility bi na me se maame adai o se bra mintumi me wo osa mintumi enti amani ni padua no emu twetwe no ena me se me waduro obenom o se menom good and then you fast doctor me ye mixes wo ho me hwie nsuo no mienu no we bi die bi na me tu to paye no na me de fry na me se maame tenase no tenase na me de ade no ma ti ono ye no na me se twen kakra me me emfa wo nko facility na anza enti awura ne te ho se ne na tie first no afei na reduce enti me di nsuo no mienu to paye baako me de che no ka kire ne se sa kona kutubi na nyame nhyira wo enti me de be ya dance ya ma wono mu a ese osabi se ne atie bi a obi a wo no kopebi we ye live testimony saved by Krobea Asante Dr. Krobea na Yaw Asante yes nyankopon fa so save life and say na ye hwehwe say ye be save ye ho ebi kura mpo a bufa so no ankodru hospital obekwa ansa doctor beba no ebi kura na anka bibi etumi akwakosi ase ya mpe iti nyankopon hyira wo say wafa so ema ahoden
aba mesre enne ye benada dwen hwe wapomoden se bia sabio uti etedwa o kenkenken obi ye eja ho adwuma na ni so brebre no brebia mogya bia da bio ma woni padua na eno ankasa hwe eye mogya ma no na ho aden te sei obrebo o kidneys na ho aden te sei eno nti na ye kanfo hepa plus pavi plus mo say edru benada pebinom na kai se ebnada nkoane da eni so daseni do ebnada nkoane da me no eni so yo ba so yo bema men fa bibi nyi ho ano na emom bene wo ho ebnada de ye no benada na emom ye bene ye ho na be bene ho ade na ade ko bene ho hepa plus pavi and plasmos opanyi bi frame okay I say doc what do no ayedwuma powerful yes me yo oba panyi 62 years wow na me tese wo ka se yetumi dia atadwe na num se bia ye maba wa ne nko a hwe o se sa na nyankopon tina yeyim powerful na o se oni ne kunu mo adi ne yie pa o ma ne kunu de kodu kakra etu akire 62 year old mami eni ji aba o se ne kunu na di ne yie what ya say na mesre se utie mi a adanse na eba na nya bosire mu kan da be na me kan opay se second year student bi o technical university o se na danfo K University ni na tiare na so sabe maka wa hanom da na me san ka se oba de two options ma wani mom enna ho mema ni nkobie ye ni da ho oba de ye ni da ho enya ni bie bi na ko bie sabe so free mu ba kekao sabe na niema bie ni se free air ba o se K University na kanchance ye dia tablet to achiri asa inti say wash ni ade ne de say no ye migrate from sa era no e hepa plus pavi plasmos no fa na tablet to achiri was since then why you free what muscles I see what you say no de inti muscles here what you say hepa plus pavi and a plus baby e to ne aduro bia so okay baby okay and na o your bear man so Dr. Penyi bi no say what is a make can kodu ho asem na o se min kran se min kosonka na me magana fododo no ehunu say advantage ne benefits e wo kodudie mu no e kwatra sex se u nimdie kodutumi ye ene niema e wo kodu mu a ankese so obema biara pebinom e boa wakoma akoma on se ye de akoma ya dwumo e ma ye de akoma ene ye niema yes boa wakoma ne o kidneys what you say enti enya sex ne nko yes sex ne de potassium ne ade no nti no eboa na kwadu ntini wa hunu nti ntini enti obema wutie menyame na mbetufo the bidda bomode ma kwadu die no enyina yi na wunya wo hepa plus o pavi o plasmos wawie no na de ato akire okay and ma recommend say o kwadu ne de o de at least wanya kra me sabi die obi mo fa 4 obi mo fa 5 obi mo fa 6 la so for you odun ka o di 6 yeah enti at least me ensa okay nanya so mfa so bum o de kwadu no etoto hepa plus pavi plasmos na chi a e de okwanim very good man bi so odi bi tu achiri na de no kwa achiri hepa plus pavi and a plasmos good kwajibi me number si ubetumi afre me na nkomo bia opese ye die no ye di me no obedi sa nkomo no okay kan so se bebia ubenya biato okay 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and a 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia di brawo ene woni di adanse mense se nye woni e wa hanko an mo isi dabi honso for bre yes honso for bre wo asem wa asebio wakotwa scan bi obi wo hon mo dware an ho keka na manoni o obi ho an mema asem nkoyi obi honam yaw ni ade obi boso funu no wakọ doctor so onyare o
machines net labs confirm say onyare enso enyama nkoyi onya hepa plus pavi plasmos na ya dance good owa amanoni a 0542 807 907 0542 807 907 na ebia ye de droben ato be mem okay na wo your bema ochimwa na wadwo nso obi kra filisa se bia kem obre wo de ye kubensu fatu flash niema obeye okay yankopon nam so aye niema bebre monekasa amen yadase apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin wo hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me disi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. We ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. Ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu ansan fa ne yade emebio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so ebehwe wo a charge ne kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika enam so wagye ne hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hono ma wo ma wodro 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi se wankasa sansa wo pɛ no na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokora Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebae no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye de nanso campaign yi duru ye de wadana no
wɔsi MPP foɔ na asɛe economy abato ho mfasoɔ ɛna wɔpaana momma yɛnyi ɔkandini a odi nokorɛ to abama NPP to abama number 1 to abama Baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanche mfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene makoko ben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who they are better man. We maintain policy back mama say the beba. I feel so NDC ba. You be bien juman kitten. Me pese branch executive na di omo bejim. Say akoko na opeso hwe a poultry farm ketu ebi ne ama akoko buo no. Ne ton koko na ma. Ne ama eduane a wo de beto eduane ama sika a wo de beto eduane ama. Hey, na retina mo sere. Onua nyanto boase. Enti wenti na papa ne se yento abama no. Aba. Papa no on se san ye kra. Dada noa mudie ma yentie policy bakwa Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omo nwumam na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma san just oba konka ho osan so say odi ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wa na meto ama ani bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen yo sisi ade enya ade a meto ama JDMP the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa cheche endie therefore dia yemfa cheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, Madam was say, Adolfo me koyama ba 102.9 OTEC Asem Beba Dabi. And na wasunguswa. And now we are wutie, and now we are oh he.
Set etisai Pacho nyankopa adome hoye. Ye frau set die. Pacho ye frame set Kujo. Kujo. Pacho ai. Uti boost. Pacho dive me to Sokoban Wood Village. Wood Village. Uti nibi. Pacho ye area ba ko ne pacho nyina yete. Ewura yi otie ne maame. Ye ne ewura ya nso akasa ama na kyerɛ ne nsɛm mu. Uyi ho ano sɛi. Pacho da ne maame kan nyina no kre nim. Ni nyina no kre ba ko wom ne sɛ o se obeto bra bi beto me se me ne ban ada ende no kre wanka no eno kra de on kan de ono ba beto so first one ya yesi akola iwo 12 years so kofa no second one ya ono ba beto wa wu pie free ni fie na ka kire nsa wo ba bejo back ni nyina anya no kre enti u kire wo de mu sei bato ni nyina ma asem nyina ne se na me ye adwuma wo JP na me security wo honum enwumre na ne sister na asafi na omba bebie company no nti na ne sister ye de ese me mpe me kan kire ya mo manager ne se obeso be de cleaner ho na am se you Martin no ba me de me ka kire no nti na manager ne bai na am ka kire ne se o Mrs. Tabu won so pe se o ye adwuma ni bi na so Mrs. Tabu ti ha na am sa ona ne ma me tonku bi ewo asia ha ya ono so manembra na am ko ka kire ne sister am se wa okay manager ne so beti ma aba ono so okay nti na metena honum na sewa ne bai ono ne Doris ne bai nti na metena hona me ne madam for security ba ko so timi nchen nti na me ne to honum na we bai ono be cha na me so good evening na me say se no say ono also be so de me of me bag na me so bag na nya me de me ofa bi de nwa me de na che se we na wunnim no ba to na minim no o bai se na sister ne ba be pay adwuma no one ne bai ana be chia no na unim ne dada bacha enti kire se na unim ye nu ntam ye paa na me enhyeda nye pizza eno waba so o pe wo bag to aso ana me ka so bag ne de nyame de mu ofa Muhammad de ana so okay nti me ba mma mo se mba be eden na edwuma no so e ben ye nti mba mma mo se mba be ji eduane adi bian masa ba be tene edwuma nti mba na ge ba be fan ba na me ka che oh boy me bag no hu no so small girl no ne sister ne ba say na ba be de afa bag no na am say okay the doors the wa fa akwade a na mo cha me hu na age nti ade chin girl ne fa bag ne mba na me bra no so say me ne bag no ma fa mba o be jim do me to 50 cedi na am say okay bag ne me de bebro ma twen san 4 days girl ne fa bag ne mba na am say ma me nko fie na me nko kan che ne say wan fa bag na mba me bo no nti me ko fie na oni ho no me ko tu ni nwanketwa e wo ho no na m ka se kwaku Doris no so Doris hu no na m ka chen se oba ka chen so wan fa bag ni bre wan fa mba me bo no ona mu si you na me fa fie kwan na me tena ase dimba na me tena ase fide me wa na paramite me wodem na me nwanketwa ba o pra ona de bag no e bre me nwanketwa no o de bag no bre me nwanketwa no de bre me ana se set Doris itwem no the bag na aba ana am si okay na am the bag no e koma me ofan nti mo adwuma mu wan ma na mo se me mankrofo eden e be adwuma mu wan mi si nti no mayi medi ana am si okay me na ma ye me fort enye obi a ana mitina fi nti mitifia na afide ye ka isa ko pe adwuma bi o so mi e wa ase ono mo ya yegusua ya na afide ekwenim kakra fede gewi ma me bai obebo ma me bosia eso du ko fakubi na ma me discan ma no ekoya ma me koda ne ka osi china ne beba endem ne beba china ne beba sa until last time be enwumre nyina ya tete won ya ma like to fe tete wonum ene me now for ne tete wonum ana ma me bai no me da me fan no license ne bia minim sese na asi nti oba na mu so no ma me gina wonum nti okom se ma me na eko ge kra me ka jan se nta dan bag me o na me hu na gas there is nta dan bag no fa ko dun so mama mbla di matem ono se kafra nti me koe amokoe na na maame efrem se me mbra nti me bae na no ka sisi ni si na efiamansa aba be ka kire no na me se nti na me efre no me se antemansa na omo ko me fe no wan fi me na mu so mu nyina ewuru ase ho no nti na boys nim se bia me kwa kwede me kokko ana ase yi ana omo sa be ometwen betena ase
nam ka say anam busam sa de nam say boy insem say ni say na maame na abe de abeka kire maame nso asem mi nim ho hwe mi ko ofi on mi ko me ba na mi so unyo no motete on anam ka say Doris won no si da bi anam sim ka jen say oba on ka say on fam ba again de embre me na de no oba be ka say mi ma ba ho no eno aba benyim eno aba be enti set kujo aba ye ni nyinsen wo unim ho hwe ba cho da bi unim ho hwe ba cho da bi one na dada na one ne na da ba cho me na da mo mama tre spoon oko boasia sa judge no sa tama na me ye news reporter ewo oboase no mi refi judge din mi refi ni din no oboase circuit court eyi ho no wo fa mu ye soro ho na pampafie ne so ho be pono Santiago station no soro ho achi ho ho na circuit court ne wo se say di o mayi afri ho se nyinsen asemba sa George ni nanimu a na wabusa krache ababa wa no ni na ye bibida o se ai na nyinsan na o se nyame dia na wayi atre dia ma aseje fa Saudi efrim abaye one na dada bacho ai na nso nyinsan ne de nyawa die enti na ase nyawa if that time hu we na 2019 ana me de hu gewe 2019 ana me de hu abaye ena one ne dada bay 2019 mo almost 15th May ana me ne gewe 15th May ana me ne abaye year bay 2019 bacho entu ne da 2019 bacho enti 2024 you ne na da 2023 one na da 2020 one na da 2021 one na da hey 2019 na afa no na je say 20 me bacho enti me ba ewra owe enti 2019 2020 2021 2022 2023 2024 5 years nie bacho debi 5 years nie as 4 years nie ena ani ge yi dae ena nyinsan afa nu anyemo de ba be hye o bacho ai krache je atre je me ba mo chao I hand over this atre to set kujo set je bacho me di enim o di enim bacho ai nyon ne nanyem akwala bacho debi 2019 na wo fa bacho ai sami manim wa admit baako se one ne da baako pe bacho ai but bra ye din kan frɛ wo no ka kyerɛ ye se one ne na da bacho every sa 20 mu ho no na die nyɛ sa na me say I have a recording of you wo ka say oni ge we kura na da na ne maame na de wo maame ka enti no omo peso omo be fa sa kwan ne so edi nyinsen ba be hye wuti enti sesi a double standard waka haka o wo se wo ne na da afedi o so na da ba ko na 2019 so which way back into be se mi hu se sa nkomo ni mienu ya wo de adi wadi nkia ni adi sa nkomo enya menene na da e na second one menene afa ba ko pe na 2019 enti which de hin na ye no kre wa wo nsem mienu ya wakai de hin na ye no kre menene have says 2019 ene kwa na osa ntimi man for so no e wo me madam for dem ntimi man for so no ena mi jana man ko 2019 as ho na on ne die enti free 2019 ba nyina won ne na bio pacho da bi 2020 21 22 23 24 pacho da bi on ne na bio enti won ne die be say 4-5 years nie eye dan na akwada na nyem awa ma akwada yi wo 6 months say na wo ye bebo pacho nde do so obusa abaya otim nsani fa isu abaya o se mi musa o se 2019 ena one o die 2019 ono die be si sabre ono na bio eye da na ade o ba kwese so one ne onyem pacho no na ne menyem last time ono die ye be mu se na o see
ɔse 2019 ɔne ɔda wafa wo baako pɛ one pɛ ɔmfa wo bio saa na wɔka ɔsɛ wafa wo baako pɛ enye saa yi anim baako kra even kra ne me saa yi anim ɔne me da be mienu o samiensa ɔne ɔda ɔne me da set won ka no kra pa wo odi o serem ɛyɛ so serem saa enti krache wo betumi asini pise abaye baako pɛ na ne nada but I mean na have says one day pay but I na have says one day pay and one sesi abaye wo mfie say 15 years sesi akwada ne wo 15 years and was it 2019 into 2019 how many years dey Mountain Frame 5 years until now 15 years on yakwala ida it means no over 10 years yeah oh okay quick one Mate chairman yankopon israel ensemisa ene anu ye twetwe nsem nso de ba enti wo de onne da sa ba akodo ne biem abaya se wo nso mitumi nya recording bi bo kyerɛ wo se yinsen no de kokoto Patrick yanim sa wo ne nanyem a wo bɛka se boy wi enye wo ne nanyem a na sa wo ne nanyem ono na ne menyem boy na ne menyem ono ana ne onyem tie sa ne wi Hello. Yeah. Patrick. Eyawa. Eya one. Mpachai. Oninie. Mpachai. Onia. Aye. Tie. Hello. Hello. Yeah. Patrick. 102.9 FM. Patrick. Yeah. Asamabo. Patrick minimum. Tama me ka se tadro ma me na so wan to. Obesi den hu me sesan. Eside na mi hu ye. Yes, last month my man sesan ba. Asem Beba Dabi. This month in so in May. Yeah, this 3 months. Asem Beba Dabi. Yeah. Me help Patrick. Onza me so me go school me pesa me wo. Da we na me pesa wo ba ha sei. Nti won't member. O the Saturday crown pa. Asem Beba Dabi. Me ma me hu wa che me ende. Ana obeka. Me sister nso hu. Eside na hu obi ni ma de hu. Nti se awende. Also dai. I take care. Mr. 3 months. OTEC 102.9 FM. Boy be fun. Why? Also dai. Omu busami. Me se me friend me papa. Me se me friend me papa. Me de friend me papa. Asem Beba Dabi. Hello. Yeah. What's up? Me papa. Me say me can't so busasa phone then I'm in. Me mami ebusa. Asem Beba Dabi. Me so ma ka chere no me ntimi entwantro. Patrick. Mr. Blanem pe bibi fanyo. Nti si ebe ni den.
OTEC It's not 102.9 FM. Hello. Yeah. They make a room. Some see me go school to see Monday or so. Hello. Hello. Yeah. Me see to see me go school Monday or so me be go school. Into the see then you find your dear. Asem Beba Dabi. Into the same scanner. Me person me say adie no. Say. Me nem na wo. Bisa. Me musa sen. Bisa na we. Yo. Asem Beba Dabi. Hello. Me pie ne nam. Me pesa me bla beti on ti sa se mo be kese. Asem Beba Dabi. Oti. Enda me ma me ka twe mo se me bra se me nim na me nyima. Efie ono me fantana ho. Ena akra no so me ni mienu e be flifie o e be wu. Me sra wa me pa ocho. Obi fufuru bi anga. Obi fufuru bi anka on so sen. Where? Obi fufuru bi anka on so sen. Also then. Offer match. And it's not phone run. So make a tour Mrs. Tabao then a phone a buffalo. Hello. Me mabai. Now some men are welcome me mabai. OTEC 102.9 FM. Mrs. Tony help. Why not cutting? Hey. I'll go be for young guy. Also day. Be for young guy. Dabi. Also yeah day. Ufi wache. Nesa de no so wache. Huh? Unkwa me mantem ha me mimpo bia wa ha. Me se mantem ha mimpo bia wa ha. Asem Beba Dabi. Ewom sasen. Patrick Pasam ka kan Ndi se be ade ne dan me de. Asem Beba Dabi. Nyam peche na mafro. O sa de wenti na mem. OTEC 102.9 Me so FM. nyam peche na mafro so sen. Nti da be na opese oba. O ayoden. Unim de ntia na me from kancho. Unim. Ebia na me frɛ wa wan san fa bio. Nti na me dwen nyama bebre wo mi tirim. Patrick sɛ me frɛ no wan fa won. Den, ubusam sɛ den. Un right. Rande. Asem Beba Dabi. Adolfo de atiefo interception of conversation. Owura come wine capture me matrindie the kramen se matre je ko saudi free je I capture them me so no so adi atre no me so anko sade die free what you say die nti ameka made atre we yama no sakra che ne nye no anko sane die free bo no wareda good enti memfa ne se nyinsan no eye Patrick dia ana se wura we dia wo owura we dia no
Saudi Efrim. What the Albesa Efrim? Eyo DNA. Yania ye DNA moon wakwa kwada way. Dia hohuru tri ho. Efrim sa kwada way nyoba. Ojitum say. Me say ti dia me kan ye no. What the wo say Efrim nti a mama sa tri ene say. Yania ye di wanim. Yede wakɔ mfidiem. Na wakwaya akwala we DNA ni ehunu se wo de anim sa wasaw de afrim. Usom sei. Atomasami de afrim de anim. Enti open say. Obeye DNA. Batwan. Obeye DNA. Batwan. Obeye DNA. Batwan. Now they assign ho. Batwan. Say ya wo de a obeye dey. Metua ne ka man. Say nya wo de a Mo fa ma de. Okay. Fama tre mame. Me de matre na ama wo e na wo de akasa a kire matiefo kire se wo de ko Saudi Afrim wo de a wo ko se Afrim e ye odi ani ya wo koye wo penkwala nketenkete pa o because calculation opanyini a wo frɛ me ne me ye calculation no me da ase yankopon nhira wutie calculation a ye kire se akoda we odi ngan bi eja per 2019 na wo kana akoda na 10 years. Enti efiri sa da wo ti ho no wen kwala but efiri sa da no ne ma me ba fi on ebe efrem papa ka che nsisi ni si na nko ope wa chew na nko odi uche nko chew anu odi uche na uti be ye no anchew enti na usa anya akwa wi biem no but the efiri sa da no ma fa me ho an hyehye ni biem nti no ofiri se ba metwe me fa si wa mfa ni biem but there bi nyinsei eye ho adea eye Patrick dia anase eye set dia akwada 14 years na simnie tweme na meba owura bra da bia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho ye de beso woni a wo yade tete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo manyimu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obeba foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete sen achia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si achiba akrata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi ata ebi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebe magana fododo no awo saa enyarewa yi bi ehwa hanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakray papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuyo Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi ya yebesimu no de toso en9 Dr. Ankasa Earths nase e wana so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fabro
bra sa wo de hia ton samon tentan a bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na sam de wo mkra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye hyew wi a aka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na sade enu doctor Fokio dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na nwuko kai sa wo be frɛ na waji code na no ebe bo ma wo sika wo betua no mpo ɛso ate wo be wo Dr. Fokio Herbal Clinic ewo Kumase hachi number 1 frɛ 0242 442 166 ana say 0242 155 935 kai say edano ye bosumi dubako ne da etoso enai a 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina Kumase nyina se on beka se ye nye enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani mahama so won hwenya akwan ne ye no emwanya ode ma Asante mani wo sese wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntunwuma se fata ma Asante memu ende yi wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watudi agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumase International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to Baomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase. Eba na eyo. Ensem ni bi ha. Ewiai traditional Dr. Dawood nso opanyini mame na wase. Na mensre Nyankopon ni nhira ene na ho bambo emfama wo. Out of 4 papa yi ejeso krapa enu odi ni dwuma. Se wo ba Kumasi Krobea imu a enkran kwantempon so ejeso krapa wo ha ho na traditional Dr. Dawood odi ni dwuma. Ena wiai se wo tie me na wo ye obi a yade enti wuni ahoto esikyire yade eyemu jabroso eteteo brana papa ne mfa na duru nkan kire se wanhwe ye na yade we ka se bedi wawu adi stroke yade na bebre wo ebia atwetwe bia aba nanso oni Dr. Dawood hia na se stroke yade no kura na aka wato foma inshallah obesore obesa nante bio mu amode ye hepatitis B enamu yade bia dokoro moma mo ye mo hwe a enye yie mu amode ye ulcer wenya prostate mu hawo enti sese wo jonso semu kura nye se wo yo obi a utumi ni oba danso hunsuo ntumi nyem no sabi oba wo pa wo awo ne ma oba ebepa ho oye be ma oba ma da form dem o mensem form wa na ekọ onua se wonya ba Dawood Herbal Hospital me kashe nyame ani muonyam se wonso oba ma no bepaja emu be ye den ma de ahye Nyankopon ani muonyam wate owo botaye nti ode bo ne saa ma o enti braje so krapa edane yen kane na metro FM ni wom no saa da no amu a na Dr. Dawood odi ni dwuma ne number eye 0244 886437 afa 0201 681 717 MSP 30 enso ye aduru ya ultimate clinic for na akofa sa aduru we di aba na oba bema wutie mi a woyere ne nsabuo mu owo issues ana menua ba wutie mi a wanso nimse owo issues ewo nsabuo mu akwanya no aba mawo ya ultimate clinic for akofa duru we ya eye menses nko aho adwuma menses ye duru ni die MSP 30 eye menses ye duru wa wubu wonsa ya wonko na wote wonsabuo ne ba na akine ma obi oho e ba nioma wo huni wo mu no wompe obi nso oho anensa no entumi mu ema bosome ne nso a wonam ho saa obi nso oho ane de ne ba heavy emu edu obi nso oho no a wabu ne nsa wie no be nam yensa na yakinu asabu be na wotwe yakinu asabu ni nyina na nye o enye
menam saa yɛ so ma sese wo hormones aye imbalance ya ka kire so ovarian squad ne ho abagim ya ka kire so wanya fibroid onua se wo pɛ MSP 30 aduro ibi akira kwan na se ononom a aduro ne bɛboa wo pa wate your number is 0541 727818 your number nie 0541 727818 o fresh number we ya ya no bekasa de wonti ase ne yebekire mu ama wo and 3p garlic mixture aduro a Piwak natural health for nso de aba na se aduro we adofo ne ade hia mu tie me se munya bi na se mononom a aduro ne boa pa manipadua no gina yie obi ohodom wo se me pressure no ba bi ene nam no na enye obi se me cholesterol yese ya wosoro pa obi se mapo ne mapo so no eye me ya mahonho no yese ye duabo enso nya dua o srade tambie sisi wuntini ni mu enti moja ntumi ni afrusa na ye onua pe 3p garlic mixture aduro ibi na nonom na ononom a aduro ne beboa wo oba Misty Herbal Colinac Dani Herbal any all other pharmaceutical shops a ubenya 3p garlic mixture aduro ibi so wonti bibi ase afre yen wo 0248928824 and 0201 000021 Ewurade fie Herbal Center. Na we traditional doctor amankwa nyankopon hyira wo. Se wo ba kuma se kronomo a bosie papa ne ben Red Park Ewurade fie Herbal Center. Papa na se wo ba na so ya anuanom owo aduro nwanwaso bi a odeye etiremu adwuma. So oye obi a wanya hawo ewo utinimu ani wom bi ehwene ano aso problem bi a ba utinimu bia no wo de fabra bedan Ewurade fie Herbal Center. Na Dr. Mankwa papa ne moa wate moa makote enemu yade bi na makoa enko so ye oba na bema bra na papa no beboa wo se wanya mojabroso etwe yade Tarford ulcer stroke yade de wato fom untini mu twetwen waye mre wo mpam ana wo nsebuo munye Ewurade fie Herbal Center papa no waduro osi bibia ye natural ba bia tokro da wo nipadua no mu bia no aduro nso bewura ama yeye ne number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 eye Volta Drill Limited anuanum ye tunsio minua ba ma wutie mie se wo hiansuo ewo fia ono mu ada bia medi won ho adanse a kyerɛw se wo betumi atu no yie die wo ma omutuo ndie ne om dɔso na die obetu ne yie eno na dwene ho eno na me kamfo de ama se dia esese ba utrim eye Volta Drill Limited sa di we eye household name sa di we die ntia abeka nipa nyina trim no kyerɛ se onum ni madwuma papa enkrofoi wonum wa animdifo onum san wo mfidie ya wonum di dwabo ni mu wa asase da yase kotwe nsu papa du firi ho edebrew enti mpachaw anything borehole drilling onum wa ye ho adwuma eye Volta Drill Limited eba blowing pump installation pump servicing ana wa mankwanchenfo e bia betu sa problems we ni nyina beba fra yen ni emesiesie ne kama emfama wo ye wo kumase ahojo da man ni main office ne wo obesunya ne tachima ne do man nyina nso a ye wo ho ye number ye 0244 299520 and 0266 432210 awia Hepa Plus Pavi Plasmos and now tesa me ne Dr. Eben ebon komono adofo duro no a eye yen general well-being ehu adwuma no enu nie Hepa Plus Pavi ena Plasmos enuro ni ye miensa se enuro miensa se ne papa na ka ho asem de kire ye ma ebeko school ye mpebi ma wonom ye ne aye wo fie ye mpebi nonom adwadifo eyere nom kununom munyina mununum bio abusuan nkyemfa mononom ye woni nsuo ye woni topa ye ni senti ne se wunya se aduro ibi na wononom a ebo well-being ne ho ban se yade bia bekọ so abu abetena oni paduam na wakwa na sesa yade kro no enkwa wo de nonom se nure bi ena se wo ye obi apese obo ho ban so free yade ho a aduru a wo benom a ebedane pampim ewo oni padua na pomde ho eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos de fearsome 3 se nure wi dema fa kwadu tutu akiri
oba eya riatadwe to akire ate kubensuo no unya bi de no nomo a eboa ma adwonso se mu koyi ba bi ato aduro bi anso kwa abenya bi Fred Dr. Ben 0542 77 8572 and 059 898 Latus Enterprise ye wokumasi adum aseda house okwane so anuanom ye de aburuchira bagana we bring abroad to Ghana because you come to Latus Enterprise, good things they here. Yes, the modern things, the quality and affordable things they here. We make you build your Ghana house. Ubesi udai wa Ghana, but you live in the house like you live abroad. Obetinim to said your word britri. DNT na make us because your mouth PVC pipes bend them fittings are and we are no eye kama. Your mouth Turkish doors. Paint, chandelier light, wall light, electrical cables, kitchen sink and taps. Your mouth tiles, WC's normal bad boot. Your mouth pumping machine. A bathroom, you maybe to set telephone shower set, complete shower, bathtubs, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder, and water closet, mirror, water heater, and many more. What a trend here? What are you sitting there waiting for? Come to Latus Enterprise. We serve you proper. Yasumu ye. Ya no mani ejefra ye 0242 61 6585 0242 61 6585. Medima for Herbal Clinic. Eye Dr. Time da so. Se wo be kumasi abu akwa agogo a. Ho na papa no wodi ni dwuma free. Papa ne se wo de wo yade a wo de anante. Wo chinchina anu yi amabra. No fa time on to so. Yeah. Or the time better so ewo medima for Herbal Clinic. Ebu akwa agogo heya no odi ni dwuma free. Mo amo pa awo ema no ei momra papa ni si akwan ni free ona wo. Wow Johnson se munko ye prostate aye kese bra. Wo low sperm count infections be how why mrempam kidney ho how stroke de wato from hepatitis A B and C sabe unipadua mu ya nko ana wote emu twetwon emu ya wo ya stomach ulcer fibro diabetes onsabuo mu na enye papa no wo ya dro medima for Herbal Clinic Dr. Time da so obeboa wo se frenu sese ya nene nkasa why 0244 77 4282 and 0245 61 6336 ya Bolivia Enterprise yenso ye wokumase sofo line alignment ye ne multi home ene die nimhwe na anuanom ye ne adi nuane ye duro esa yade wa yaso ye yes enuane no ye future life smart food na die nti ameka se ye de san yade no ene se enuane wei ahodinuro ayemu matonchom muntie yawo vitamins minerals makomako 23 ene wom yawo amino acids makomako 19 ne wom yawo omega 3 inulin yawo selenium energy protein fiber ni nyina bi wo ya Bolivia fo aduro aduane aduro future life imu enti se unya bidia nokre emfa ho ne yade bi abeto asaba mu ebefiri wa fia ma ho ato wate bra be kire yade mu kire yen yemma aduane aduro bi na kodi come on yade bi dwane your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090 Faith Homeopathic Clinic. Ahenema koko bifuo ninie enron ketifuo ninie onum na dimfidie free India abagana hebo adasa no Faith Homeopathic Clinic anuanom oba ye nchen a yade ni bi wo ho a ye mfa duro kura nka wo muntie ebi wo ho a ye de yensa yawo a wotie wo unompe mo nkase mu ntiri mu atwetwen ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so ye be ye free ho ye twi fi so free ni padua ni mu free se die enom de humi koye mu ni nyina de fi eba ye ni padua ni mu bra ne entwema wo untiri mu atwetwen emrehwe wo mpem emema bi bre ma akwada no odofo no oyire no manani nyi meka se si kire yade bi na akofa aba pressure bi na akofa aba bra ne mo ne bongarate nto nkyema wo ate se wanya ani ho hawo enam yade na akofa aba enuoma nkoye also be how anata for the beer ahenema kokoben is the location ya Benjumas company no 18 junction wa ya number ya 0244 58
3859 ɛna 0275 969414 Faith Homeopathic Clinic ubenya wahoto oi and somehow obadi achiame akra and somehow ewra enkomo bia na utie bie no bra na wo ma akwada ne nufuo no eye wo a Pachan one hwan na edi sa nkomo no ene Patrick no ene edi sa nkomo no Pachan na ade a set kujo ene ne wanyem ade nti na akofre Patrick ede to nanim se one ne nanyem nti omra ade nti a sa tam no ono ana na menene wo ho nti na me de to nanim set ne me dayo but na we nso na me wo ho nti na mpese nka me hu se ebia ye we ya na ase we aha sana na me wo o ma adwem enti sese ye betumi aka se onyinsen no unim be ma one ne nyemoi afi na me hu be ma me ne nyem eno ne hwan ono ne set o ye dai na hu se ne ye set na emom enye Patrick sa Patrick ne me daye no ache ena me di hu ye echeye ana we nso ne me be daye no na me ba bebu me nsa aha obi a test me message bi wa ha fantastic ageni mboaten o se nana akakakra ama wabu wonsa se awura ne kasa enye nokre ovulation only occurs from 14 to 16 days from 18 day to another menstruation is free 90% of women don't know this ebinum kura gidi say even believe last day to period day kura can break but entisa na kakakra ama akwada ye bunensa na se cratch we ne da idea ene nana me ageni mboate me puti to her se nye boy no de obi kan no se na kakakra ma na wabunsa na se yampa se boy we kura na da ya ene na yo free period obeka de ba say boy na boy na boy yi se woni wo da 2019 onso afi no awo akwada ne wo 6 months enti ye da no obi oni wada 2019 afi no atumi anyem wa ma akwada ne wo 6 months ba shanya 2019 nkwa no ne me dai okay kire no de anyem wo no wa kire no no onkai kaka no de anyem wo no ka kire no me kai no kai gu afidie nim na kai no baby one me dai no na ye wo toilet ma afọ ma me kunturu honom ana one me dai ho o kai ono akai ono obekai Against now say Gina I say we chantro say and you on me die. Some men oh my god go as small beso be kan o. Okay wo de wo ne die ye nyem no no. So ne da toilet and bath. No open na blessing mo ho. San crank it one kro mo ha ko make say o bless set ba ho no. Sabi ma me ba ye me kan ni na achile. O se ne ma me ba be hu no. O ma me obehu se wu pie frifie ho. Tie o se na wu pie frifie ho. Ba to enya no kre so kasa ma me kasa oboa. Won ko bond doggy kuntu oje wo toilet and bath. Ba to da bi. Me mo ni doggy wo be bia. Na ma me so kasa certain chantro obehu mo dem ho no. Asem ye ko kan ye gidi. O ma me kula didi matemtem ma ho ntimantim ya nchirechire ma je adam ma me de phone be chire na o ka chire kanokro set nya no kre na me kan chantro set me chantro kanokro yo mati o ma me so no be hu me me bo ma ta ya uduru ma mada bang me ni nya ho no na me ba mfie wa me no abeda o ma me aba be pie mu sui unko board doggy wo mfie me board doggy me sira acha me mboni doggy me sira hwan na be board doggy me ba cho no a say ya de ye rere de obe board doggy hwan na ko board doggy hwan na be ko board doggy me ba cho ye set eno na nyemo no pa chan wo fasu nyansa wate fasu nyansa boys ni area boys multi areas muntie ya wo boys bi wo hono mo de enkwala nketenkete no mo pe ya wo boys bi a sebe enkwala nketenkete no mo pe obefa akwala ubenya ebinie
ebi ni mpacho wo de wo betumi asan bra wakoye odi na awie o wo betumi asan after your DNA unima men kan fa nkyerɛ o sa wanye DNA akwala no bɛhwɛ no me se woye DNA wie ni ehu sɛ nya oba nya oba na mom sa wanye DNA ne dia akwala no bɛhwɛ no you take care of the child ya kosi baby ese kosi mote ho nkwala fa na aka mo nwene mo ho na mo mpɛ mo sas akwala ketwa wo hwɛ so ma mi to kube fruit eno oton de hwɛw wo hwɛ wo eno ho na wo fa nsua nyansa nyere ho nsua wade wo je kyese awokɔ free SHS kra na asan bai transit meba o be ma no no free HSS nyambo anka ye anka wonya bi nkɔ adwene wo mo ho na mo nwene na won so nkwala fa na aka wo kofa kwala tie wo kai establish 2019 kura na de emfa nsa wo kai a no wo 10 years asesai e na wo akora 10 years e na wo panyini wo akofa no se yemfa wo die kura na emfa nya adwuma na wo akora utu fie se me yare e no obaaye e no wo de makɔhye toilet and bath so e no amama kuntu ho akwada bone aden e na momie bregu sa awofo ya mo mama no school for nkwala no wo masoro wo mo kekan sam de kire ye mama no it is all your bad time especially mothers na wa men wo ba kwala wo P6 P5 JHS1 e kono a wo betietie ne namfo no ma no wei o se obi ka kire ne se ade no de wo ye kama enti ene o ye ene o ma obi kokɔ adai ye nyamotai oba ade chia me brem Abapa Mall a biggest online shop. Onua eya ma ye ni dwa wa Abapa Mall ha. Se o ma ye di dwa wa ha ade bi ehia obia no ne border form na ye papa. Na wie ya wutie me oba Google Play Store ana oba App Store ne so na se o download this app yi Abapa Mall ya ebeboa wo pa. Ewo wade nyina mutu fie na wu di dwa enso ewa ha Abapa Mall. Ade bi ehia de odi besiesie wo dem o kitchen de ohia so de beye aduane o de beye ohun ti se cooker microwave blender ohun sa ne oma kitchen ne oma ni nyina ye ton bi wa ha ene oma ye di nua na ye nkonwa mpanom ne ade ni nyina ton bi wa ha de ye ntade ni nyina ye ton bi wa ha Abapa portable washing machine kura 390 na Ghana cedis pe ade a wo hia bia no Abapa Mall ye wo bi wa ha wate so won't mean downloading an app in an any drug free free your number with 059 338 6133 and 059 339 1848 offers our number we are ya beje so ya water for 3 miles saka park wo oni any drug bibia be fa let's say Minnesota United States of America otie yen yankopon hwa Lottie akua eklenam o say good morning Nana Krobea, my husband. Good morning, my dear Eklenam. Regina, and was another Krobea Asante, and somehow me were Iraq, and an area means meet you. Linda upon, or say a Krobea and Yanku Poncha Pawate, and area Yansia Waha, ye held near you. If the Siama or Bahrain, and was a Krobea means me monitor show all the way from Bahrain, Yanku Poncha. Yadamon Somase. Len, and was in the future generation, no, Emie. A dear partner say dear ye penis ano Yankupon hu ye mobo oba de obo akra na hanom na hawi bremwe akra me dasi ha akra eba ni say ya na mafo obefo me hwesa akwada say me baba no pa na me mama ba wa biti sei na ni ekoso yi ekoso pa eja akwada na ya akwada pone sem papa me ka se obi bia obanyem ni ebebusa wo na obebo mema mienu din na chese wo ya oba boni ana wo ya akwada boni na yemisa se eye den na akwada ebe ya akwada boni ni nyina ya abrante ya wotiwe ya ni nyina ya abrante ya wote hei nyinse ni na nchen die ne beba
say ye ono na nyem no say nye ono nyem no say ye POP mine no na nyem no ebe daddy na mom say wotena ha ka kire ye say 2019 sabre akodo ene kra na o me hen sabre na akodo hwe na wotete say amanfo say amanfo ma akra we monfre police ni amachi ni say si a enyanyin say no wono anu to say 2019 ene kra akodo 5 years ni a wanyini aka ho no ye hwe akodo we ye wote we na sabre no hwe enyina so bia ogina aso de ko ene ne kodae se ose enye ya enti wonko ye bihwe akura mumma post mon frɛ project aba frɛ post for no mo mefa no 2019 ono ne ka enye ne ka ye na yenkoti mfra kwada yi mfiem ne ye hwe de wasɛ ya kwada yi hwan ne kyerɛ kwada yi sabi emema fa enti sɛ wakyerɛ no na sɛ wafa mema nsia o sɛ nso kura no a ɛyɛ hwan na asa kwada yi enipa bi wo mantamu bi de omo ya no womo de omo ba bi na gigi agro womo de ene sɛ akwada bi ombenya ne bia won be send life na susuan paase sɛ wo nua ba e wo 10 years na obi ne koda de ba asɛm na be ye wo maame ne te wo no sɛ wo maame wo baba 10 years na wo te sɛ ba ma bi ne na koda e de na be ye maame no sɛ no obete ne ho nka sɛ feeling na meti yo enyenyin sɛ no ho asɛm kora sɛ 2019 obi baba ayo a okɔ school watimi adade ne dina kɔ sɛ baabi ane na kɔ akɔda wasoro akɔda no wakyɛ ne sɛ de ne bɛma da wakyɛ ne sɛ nyɛ ya ɛde ɛna atɔ na adwen mu ɛna ogusu hɔ yɛmɔ yɛn sɛ mawo yɛn tɔdɔ mawo so maame wɔ ɔba ɔwɔ mama ani bi ne mama no so bɛwo wo so bɛwo na obenya 10 years na wo te sɛ bɛma bi ne na kɔ akɔda yɛbɛbɔ yɛn sɛ mama wo sɛ so wayɛ adeɛ enyenyin sɛ no ho asɛm kora na me de tesi ha me nyinsen de so wone wonanyem sɛ nyo wonanyem ebedadi na mom sɛ 2019 sɛ mani akoda ya da maame ne kana mi nso oboa wo maame ne hyɛ ase a wo ka sɛ ɛna na akoda no 12 years sɛ maame ne kora de wa mani bi 12 years ɛna akoda ne koda ye ne ho nsoso bia na akoda ho ne sabre pa ne komu sɛ kura wa wo a wa yɛ kɛse no no we wa yɛ kɛse ye na hwɛ ne kom wodi nsuo gina hokora enye yi akura hwɛ sabre wa wo kura we ne kɛse na wa yɛ oba bia wo a onyini otwe onyini entwe wanyini mponi o na di sabre ne park la chi hwɛ nyame anim e de awura we koda baabi ne koda ye ekoso ene ne koda ye no wasa nya mbembo te se o defend ne ho nti o ka 2019 ne ehunu sɛ akyɛ 5 years wontimi ne nyem wonim sɛ sabre nsa asɛm na ɔkan kwa na yense hu na e be hyɛ mabufu won free studio han kokwada ye be kyew sa 19 years na da ye no na 2019 no ye ti film na aban jawa na ukọ enyenyin sɛ no sɛ wonim Ghana mra akwada nya 14 years na wone ne da sɛ wo pene ye sɛ wo ampene mra ne sɛ wo da no na ne da ye e na wo da na no nko anti 2019 na wo sɛ akwada ne life asɛ no asoro no ama de sɛ otimi ne mama me ensa da o sɛ nsia da no wo e na akɔfa ba ye de ahwede ba afie no ono ene de anwansena ba afie na kyina bi no wodi besua nyansa obi a wotie ye ene ne obi nso ye no wodi besua nyansa sa akwada bi de nam ne ba bi 10 years 12 years ya onko dada no ne nkwanyem na maame no so waka ho bi wo akwada wo wate se oba 12 years obi na akwada wo se me ne nete mantemo ena de ende wantimi ame anche no wantimi anye case ama na anye nse na amanfo kan no si wo enye hwe enti ena ne wote ya wode ka asem no enti wodwen se satata no ena nka o ma ye che no a go wurai conference nyanza ene wote cross ori a obesa ko 10 years asan ne nada onye biem obeye wo free ye ya obesan aye wode ye kan ebedi be na otwe no bohu se amanfo mba be ka se akrachi wei wone o mo marketing kete ya da onye biem wei die ne nkwa na okore wone nkwa na kete ya da nkwa na ope wei die na okore nkwa na ope wei die na okore sa o ka se o ko fie ho na o ankwa ye ne hwie o jaale ho no menyi ni bathroom enu nye jaale menyi ni da me gidi se de awura yi kan akwada ne kan no eye no kore die ne be kire me gidi me da nyinsen de se ye wono ase enye wono a eno de mintumi nka ho asem ba da wo so wone ne kwada ho na ye no kore boy no kan no de ne 2019 on kan no kore ada no ho no wone ne da ya ampa ba da ntimi metwa san kontompo ne da
wɔne ne die wɔ hɔ ampa na sɛ yɛ wɔno anaasɛ ɛnyɛ wɔno ane deɛ ɛno deɛ obi a biribi nu ne ntam ɔma wo ayi mɛfa wo baage o woni ne nya free woni ne hweyɛ 2019 na ane ne twe mpra na waba baabi a woyɛ adwuma na wo baage osme ma mfa na wafa baage ne de kɔ yɛn hwɛ adeɛ wo yɛ o wodwen sɛ biribi ni wɔ mo ntam ayɔnko fa so nko bi na wɔ mo ntam a obetimi 2019 asem obetimi ya befa wo bag e de akọ ama wakọ ni fie se wo kọje wase me mfa ma de bentia osi no oni ho e na ode nkraja ni nuanom nketoa no se oba no amfa ama oba abeporo osi okọje no e na akwada ne se amfa ma no akwada ne eni ho ni nua nketoa ne wo ho e na ode nkraja om se oba no amfa ama meba abebono endisi ebusa ko ye no wankwa nkoto no endisi ebusa nkwala no na nkwala no kasa wo no wo ho aye nya odai dano na nya da ye ko school ba to na minim de me ko ma nkoto no ho nom de endi wankoto ni fie ho abra nkwala no ho da ba to ma nkoto me ko na nkran na wo ho nom ana mka che Doris wona mo se woni ho ena tobo ono ne de ya okay ena abaya ne nso se sada no oba beto no obeto no no yare na ni nua nketo ne nso wo ho eno mo de ne fo kura ma wo mo enti ye ka ne se ni nua nketo anom no ono mo wo ho no apie we diem enti eno ye established na mom wa meto me obeto me eho no na aba abeda me okomo me dogi eho na ya asem o ameto no ka se obeto no akwada ya timi aka se wo kura wo di phone ma wo no nua nketo ne se wo mo fo mo game satam na me nyu so phone nti na me ye security adwuma se de be ya me ska akoto phone nti me ko fie ho no me bra no the pressure